Menki Akomamo, Medindi brother Eli Soriano, me free members Church of God International. Me pasa meton safremo na mo meka yen ho e wasema baako mpae mu da biara Awia donko ne fa na yetumi abompa ya ma nipa nyina ne wiase nyina ebro yɛfa ahohiahia emre mu ebro yɛde apomodene nhyehyɛye bitise ensa hohoro na yɛkentene enipedu yakɔ akutia yade mu no na tumi aboa ya ma yakɔ atia amanehuni nanso edro ne ayaresa biara ne ho atumi wɔ mu a esene Onyankopɔn amoa na yehia Onyankopɔn amoa yi sene ade biara ne danyina emfa ho ne asɔre a owo ana ɔsom a owo mu yɛn mfra yɛfra enipa a ɛwɔ wiase afa na nyina wɔdwene wɔnabusua ɛnafofo adɔfo ne enipa nyina daakye ho yɛma obi biara akɔ aba mo ne yɛn betumi abɛbɔ mpae na sɛ mopɛ hwehwɛ mu pia mama ne yɛn krataa yɛda mo ase bebree na yɛne da so ne sɛ yɛbɛsan atemonka Nyankopɔn nhyira mo. Minsan may mga bagay na sana ay ating taglay o nagagawa para sa ating sarili. Subalit dahil sa pamilyang umaasa, Atada yo na mabi ho na mo ya pena si ntumi nya mai we busiam yo no mai o man kase ni ya sin chen sɛdeɛ bɛ obetumi ayɛ deɛ wɔ ne mapɛ ɛsa de sɛ yɛde yɛ n'adwene ɛde ne yɛbɛtumi ayɛ a da mu nyinaa yɛbɛtumi ayɛ ama yɛ mma aduane adi mpo ɛma yɛ werɛ firi ne yɛwɔ na sɛ yipo yɛse ɛha yɛ ne na sɛ wɔ sɛ ɛkɔhwɛ bi a wɔyɛ se a yɛka so ma memfa nto nkyɛn ɛfiri sɛ ɛmfoso nni mfasoɔ yɛmfa no nyɛ yɛ n'ahia deɛ
Pustiso, sa kagustuhan ko, siyempre sa Nasabi ni si Kamadro Kokotundo. unahin ko muna po yung pansariling namin, pang-araw-araw pagkain, bago po yung pustiso ko. Mahirap kumain. Hindi manguyay matitigas, ganun. Aduane di edene. Wontumi ndidi. Enwesa aduane mu edene. Atadon so kra wo fere sa woni afoforo bekasa. Warmo sere a wontumi nsere bi everse woni sin. Osan so fere ntinuane a emre enko na medi. Mahunu wo TV so se woni sin na kopa adwuma kra na yemfa wontem. Isane sa wo hawo nti. Na sɛdeɛ ɛyɛ a wɔka no sɛdeɛ deɛ ebi betumi aka nnipa nyinaa sɛ akoma no ne agye a ebetumi ne abrabɔ de abɔ ani yɛn ne adeɛ Members Church of God International ade abɔ apɛ sɛ nnipa wɔ barangay dɔɔni ɛne a wɔn a wɔwara ne bata an wɔn nam yɛ dwumadie yi so yɛnsere m'ani agye ɛfiri sɛ mewɔ se Mfisantini ni yemani agye bebree sisi de mepe bia betumi di ankanka nnuane a ɛdene te sɛ nkate ne popcorn na wɔn nso nipa gye sɛ wɔbɛhunu me sɛ m'ani agye wɔn a wɔn a yɛsen no yɛda mo nyinaa ase bɛso mɛda Awurade Yesu Kristo ase sɛ yɛwɔ nipa bi mu hɔ nom a wɔbɛboa yɛn wɔ yɛn amanneɛ mu a yɛbisa akyerɛ na mɛmfɛre wɔ nipa anim bio Metumi ayɛ adeɛ biara ehia sɛ meyɔ na metenka sisi ade meyɛ ababaawa me ho nso ɛfɛ meda Awurade ase sɛ wɔn boa ma dwumadie ƐKƆSO yɛda mo ase bebree da yɛne JP awusɛ mepɛ sɛ medidi wɔ me nam fufuo anim kyerɛ wɔn mo sɛ sisi adeɛ makɔyɛ me se na mfirisantene nie ɛna meso yɛho daeɛ sɛ mɛresa adeɛ ɛda mo ase bebree na ɛyɛ koma mu anigye nko sɛ ebetumi ama afoforo asere saa kwan yi so betumi ama wɔn ahunu sɛ ɛnidasoɔ wɔ hɔ na berɛ nyinaa yɛwɔ botaeɛ biara sɛ amanneɛ mu no yɛn ani bɛgyeɛ ane na ɛsane sɛ yɛtee wɔ n'ani so awɔma wɔ Onyankopɔn wɔn a wɔboa yɛn wɔ adɔyɛ dwumadie nti yɛtumi ayɛ n'asɛdeɛ bio ɛne sɛ yɛbɛpae Onyankopɔn anim onyam aka wɔn aboa nnipa bebree MCGI yɛtumi aboa nnipa bebree no a wɔyɛ mpɔtam na wɔn ɛbɔ wɔn ho mmɔden nso sɛ wɔbɛboa wɔn a ɛwɔ ahohiahia mu nso nti yɛda mo ase bebree yɛda mo ase ɔmo nyinaa yɛ ɔmo mu abomfia nyɛ sɛ wonni hwee nti wɔmo yɛ wo biara pɛpɛɛpɛ wɔn ma bɛhwɛ me se ama me ane ɛsane anigye nti ɛne da so no sɛ betumi aboa nipa bebree te sei na wɔn nso atumi aboa ahiafoɔ asedanka wɔ Onyankopɔn asedanka wɔ Onyankopɔn meda wɔ Onyankopɔn ase bebree meda mo nso ase bebree asedanka wɔ Onyankopɔn ɛwɔ sɛ wama yɛn deɛ mɛhwehwɛ asedanka wɔ Onyankopɔn na yɛn ne ade a yɛn nyinaa yɛbɛsoa yɛn nkwa na nyinaa wɔ Onyankopɔn ne mo ne na ho mo anuanom ɔbɛpae wɔ Onyankopɔn a wɔfrɛ yɛn anim onyam aka na ɛyɛ dwumadi foforɔ a yɛn nsa atumi aka asɛda pɛpɛm nka wɔ Onyankopɔn
siyang kalasag ko. Ikaw ang mahal ko, sana'y makapiling sa paraiso. Aking kinukumpisa lang mga mali ko, ang mga kasalanan ay linisin mo.
Awurade Nyankopɔn no sumdie ɛnka yɛ nyinaa nuanom saa bere yi mu na bio yɛda Awurade Nyankopɔn ase sɛ yɛn nsa tumi aka akwanya pa a ɛte sei sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛto wa so watie Nyankopɔn ne nsɛm na ansa ne yɛbɛhyɛ ase no bio yɛretɔ nsa afrɛ mu nyinaa mɔma yɛ nyinaa yɛmmɔ wɔ Nyankopɔn mpae mɔma yɛ mmɔ mpae. Yen Eja awɔ soro awɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu bio yɛbɛwɔ anim kronkron adigya na nea wɔyɛ n'akoma mu nyinaa ne sɛ yɛbɛpaa yɛn ani so mu aka akyerɛ wo w'ahommɔborɔ a da biara woda no adi kyerɛ yɛn wɔyɛ n'abrabɔ mu. Yɛnim sɛ daa ne da nyinaa woyɛ yɛn firi akwanhyia mu yɛwɔ akomasoadeɛ ne wɔ pɛpɛ bi sɛ daa ne da nyinaa bɛhu no wɔ nsɛm na yɛate wo pɛ ase yɛn yɛ wo nsa no nnwuma kɛseɛ wɔ yɛn abrabɔ mu yɛda wo ase sɛ daa ne da nyinaa wogye yɛn nkwa na sɛ mpo yɛn mu dodoɔ no ayɛ ahiafoɔ a woma yɛn deɛ ɛhia yɛn na deɛ bu no nyinaa so yɛda wo ase pii sɛ yɛda so te nkwa mu ɛwɔ ahoɔdene sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa yɛbɛtumi abɔ mu asua wo nsɛm kronkron na ansa na yɛbɛto wo so wade nyinaa mu no yɛsrɛ wo hɔ bɔne fakyɛ ma bɔne biara a yɛyɛ atia wo sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔafom yɛn yɛsrɛ wo sɛ te yɛn akoma mu ma yɛntumi nsɛ mfata na yɛnti yɛ wo nsɛm agya bio ka yɛn ho sɛ ma honhom kronkron ma no mmra yɛn mfimfini na berɛ a yɛti yɛ wo nsɛm no yɛn akoma mu abue na yɛate wo pɛ kronkron ase yɛsrɛ wo sɛ hyira yɛn nyinaa kankanka yɛn mma yɛn yɔnko nnipa a wɔka yɛn ho ɛma yɛasua wo nsɛm yɛsrɛ wo sɛ hunu wakra biara mmɔbɔ wɔn a wɔpɛ sɛ wɔsɛ fata wɔ w'anim yɛnim sɛ yɛwɔ akwansideɛ bebree aberɛ a wɔn mɔpɛ sɛ wɔsane ba wo nkyɛn fa wo nsa ka wɔn akoma ma wɔn akoma so adeɛ na wɔpɛ sɛ wɔde som wo no ɛne hene wɔ wɔn akoma mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ ansa na yɛbɛgye yɛn ahome afiri asetena yi mu hɔ no yɛnyɛ anidasoɔ wɔ yɛn akoma mu na yɛn nsa tumi aka daa nkwa a wohyɛ yɛn bɔ no na yɛtumi ayɛ gyidie a wɔde ama yɛn ho adwuma ama bi asomdwadɔfoɔ so bio ɛsrɛ ma wɔsomdwie kronkron ne hene wɔ w'abɔde abusua nyinaa mu wɔn a wɔtie wo nsɛm agya yɛda wo ase pii wɔyɛ agye nkwa Kristo Yesu din mu amen.
Sumatin po ang kapayapaan ng Diyos at ng ating mga panauhin. Magandang araw po sa inyo. Anumang oras po kaming muli ay nakarating sa inyo sa iba't ibang panig ng daigdig at anumang pong lingwahe po ninyo kami napapakinggan. Minsan pa po, nagpapasalamat tayo sa Panginoon na mayroon tayong pagkakataon upang ngayong araw po na ito na ang ika-apat na araw po ng ating mass indoctrination endpoint. Araw na po ng Huwebes, tayo po ay muling magpapatuloy sa ating pag-aaral ng mga doktrina ng ating Panginoon Yesu Kristo. Pinagkakaloob na po namin agad sa inyo ang kapatid na Eli Soriano. So na yashiya yun Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm. Mama brother Eli Soriano Prekope. Magpapatuloy po tayo mga kababayan pag-aralan ng ating tinutuklas na mga aral, doktrina ng Panginoong Hesus Kristo. Nakita po natin na pananalangin ay hindi isang basta mananalangin ka na lang basta. May disiplina ang Panginoong Jesus. Ayan tara sa keke. Awurade Yesu awo insisi akyerɛkyerɛ no kwan bɛfa so abu nkotodwe abɔ mpaeɛ wɔ kwan bɛfa so akasa ɛne wɔ kwan a yɛfa so abɔ mpaeɛ. Mama yɛnhwehwɛ mu emfiri mu mpaebɔ adie ne wɔ mu. Nsimfuwa bɛn ne bɛka. Awurade Catholic somo die. Mpae a yɛbɔ ne sɛ enumere adom ahyɛ wo ma. Ɛte sɛ ne yɛbɛto na nsesɛm akyerɛ Maria. Deɛ di kan mama menka nkyerɛ mo sɛ mpaebɔ ɛwɔ mu nsɛm a wobɛka. Sɛdeɛ Twerɛ Kronkron no sie. Mpaebɔ wei ɛnyɛ ɛnansesɛm anaasɛ nkurubɔ. Mama yɛnkenkan Filipifoɔ nwoma ti na nkyɛmu nsia. Monna nwene biribiara ɛnha mo ho. Na mmom ade nyinaa mu momfa mpaebɔ ne nkotosere ɛne aseda ɛma mo adesere nnuru Nyankopɔn asumu. Mpaebɔ kyerɛ sɛ yɛde yɛbisadeɛ ɛto wɔ Nyankopɔn anim. Sɛdeɛ wɔ Nyankopɔn asɛm no ɛsie ne sɛ monna nwene biribiara ɛnha mo ho. Na mmom ade nyinaa mu momfa mpaebɔ ne nkotosere ɛne aseda ɛma mo adesere nnuru Nyankopɔn asumu. Mpaebɔ ɛyɛ bisadeɛ anaasɛ nkotosere. Sɛdeɛ atie biara adeɛ biara yɛpɛ sɛ yɛsɔre firi wɔ Nyankopɔn nkyɛn. Ɛfato abra Yuda ɛdane wɔ yimafoɔ na ɔgye wɔn ara ne nkwa firi ne nsɛm no. Asuafoɔ no hia wo bi a baba bɛsi Yuda anan mu. Wɔn mo bɔ mpaeɛ. Yɛnhwɛ mpaeɛ a wɔn mo bɔɔyɛ. Mɔbɔ enumere adom ahyɛ wo ma mpaeɛ na anaasɛ asomafoɔ kronkron ne ho mpaeɛ no mo bɔɔyɛ. Yɛnkenkan asomafoɔ eti baako nkyɛmadu no nan. Na wɔbɔ mpaeɛ sɛ wo Awurade a wonim enipa nyinaa akoma mu. Kyerɛ baanu yi mu baako a wayi no. Verse 25 sɛ ɔmfa asumi ne asomafo dwuma a Yuda firi mu tare ho sɛ ɔrekɔ ɔno ara te n'abrɛ no kyɛfa no ensom. Asuafoɔ du baako no na wɔnom ɛyi obi a ɔbɛba abɛsi Yuda anan mu. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ asuafoɔ du mmienu no dodoɔ bɛsen abaa no bio. Wɔnom yɛ du mmienu ɛfiri sɛ wɔnom gyina hɔ ma Israel emusuakuo du mmienu no. Nti ehia sɛ wɔnom yɛ asuafoɔ du mmienu. Yuda ɛkɔe. Asuafoɔ no hyia mu a na wɔnom pɛ obi a wabɛsi Yuda anan mu. Wɔnom hunu nipa mmienu a na wɔhyɛ fata. Na wɔnom bɔ mpaeɛ. Monhwɛ abɔɔ ne so anuanom. Monhwɛ mo twerɛ nsɛm ne mo nso. Yɛne ne ɛwɔ twerɛ kronkron mu pɛpɛɛpɛ. Deɛ yɛde kyerɛ mo wɔ yɛfidie ne so wɔ
ana ohwetie ni hyewo no saa pepepe na watwere no twere kronkron no mu anya ye ne ye twere ye na mmom yen e wo twere kronkron no mu na wobɔ mpae sɛ wo Awurade a wonim inipa nyinaa akoma mu kyerɛ baanu yi mu baako a wayi no sɛ ɔmfa asumi ne asomafo dwuma a Yuda firi mu tare ho sɛ ɔrekɔ ɔno ara tena berɛ no kyɛfa no ensom. Verse 6 na wɔtwe wɔn so ntonto na ntonto ne bɔ Matea na wɔka no ka asomafoɔ du baako no ho anuanom nhwe wɔn mpae a wɔbɔɔyɛ no wɔn bɔ no tɔfa wɔn ebisa deɛ wɔn ahwehwɛ wɔn amebɔ 40 days mpae bia ɛre sɛ yɛ Kristo akyiwade yɛ sɛ wɔbɛbɔ mpae akasakasa pii kwa sɛdeɛ yɛhunu no twerɛ nsɛm no mu no wɔn bɔ ade a wɔn hia no saa brɛko pɔte no mu ho mpae kyerɛ yɛn baanu yi mu baako a wɔyi no sɛ wɔmɛfa Yuda kyɛfa nsom na ntonto no ɛbɔ Mateas na wɔka no ka asuafoɔ du baako no ho ɛno nti ɛyɛ adeɛ mu da hɔ pɛfɛ sɛ mpaebɔ yɛ bisade a yɛsɔre afiri Onyankopɔn yɛne mpaebɔ asekyerɛ mfato ho wɔyere yare wobɛtumi aka ne sɛ Awurade meyere mabrabɔ mu nyɔnkoɔ ayare mesrɛw sano yadeɛ hunu yɛn mmɔbɔ Tete abra woni sika wode beto nnuro na sɛ woni sika wode beto nnuro mpo a utumi nti meyere benya yaresa yɛn yɛ mpaebɔ ɛwo hia sɛ wobɛkekan nsɛm bebree bisa ne ɔhwehwɛ afiri Onyankopɔn nkyɛn saa brɛko pɔte no mu ɛfa to ba betu kwan obɛfiri yɛ mu hyɛn akɔ amonone ana obɛfiri hyɛn bi akɔ baabi kasa Awurade wo na wonim deɛ nti a mefiri fie ɛdene ma me sɛ megya me yere ne me mma hɔ ɛna kakra da so mesrɛw hwɛ wɔn so na hwɛ me nso so abra me tu kwan ɛma saa hyɛne ɛnkɔ nkonya kwanhyia ɛma nsuhyɛn ana kaayi ɛnkonya kwanhyia na yɛn nyinaa na yɛda wase bawo no twere konkone se yɛsrɛ Onyankopɔn ho ade a yɛfa aseda nka ho yɛyɛ mpaebɔ tietia yɛnsa so nka ne bio Filipifoɔ nwomati 9:6 monna enwene biribiara enha mo ho na mmom ade nyinaa mu momfa mpaebɔ ne nkotosere ene aseda ɛma mo adesere enuru Nyankopɔn asumo yɛbɛnam mpaebɔ ne nkotosere ene aseda so ama yɛadesere anaasɛ yɛbisadeɛ aduru Onyankopɔn asumo ade nti ɛna aseda ɛka ho ɛfisɛ Kristo nkyerɛkyerɛ ne sɛ wobisa Onyankopɔn ho ade a nya gyidie sɛ Onyankopɔn de bɛma wo sɛ wɔn mpaebɔ no wobɔ no kwan a ɛtene so a wobɔ no kwan a ɛsɛ so a wowɔ gyidie ne ahotɔsoɔ sɛ Onyankopɔn bɛyɛ wabisade ama wo mpo bra wasrɛ Onyankopɔn no da no ase yɛnkenkan Mark 11:24 yɛn nti mese mo sɛ adeɛ biara mobɛsrɛ mo mpaebɔ mu no monyi ni sɛ mobɛnya na ɛbɛyɛ hɔ ama mo na sɛ mogye di sɛ adeɛ biara mobɔ ho mpae no Onyankopɔn bɛyɛ ama mo a gye di sɛ mobɛnya na ɛbɛyɛ hɔ ama mo wobɔ mpae no frigidie mobɔ mpae sɛ Onyankopɔn yɛ otwedi yampɔn sɛ ade a wobɔ ho mpae no
wɔn nsa bɛka ne sɛ nti ɛna wɔsɛ woda aseɛ aronti ɛna Filipifoɔ nwoma no kɛse momfa mpaebɔ ne nkotosere ɛma mode sere enuru Nyankopɔn asumu aronti mpaebɔ kyerɛ abisadeɛ danso ensɔre yɛtete yɛn wɔ mu no de bia yɛkɔ a ne yɛto nansesɛm kyerɛ wɔ Nyankopɔn danso wɔ Nyankopɔn nim saa ne me ɛno mere adoma hya wo ma Awurade ka ho wɔ na yɛhyira wo ma nyinaa mu nhyira no yɛfum ba Yesu wei ɛyɛ mpae wo mmisa hwe kana wo kasa Maria yɛhyira wo ma nyinaa mu onka hwe Nyankopɔn nim ɛna wɔ Nyankopɔn so wura mfiriye mpaebɔ ɛyɛ bisadeɛ that's what enti ɛna wɔn kasa wɔ na yɛhyira wo ma nyinaa mu nhyira no yɛfum ba Yesu Dito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es bendita tú entre todas las mujeres y bendito es el fruto, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y la hora de nuestra muerte. Amén, Jesús. Anya mpaebɔ ɛyɛ nansesɛm na woto akyerɛ Maria ɛno Maria kronkron Nyankopɔn maame bɔ mpaeɛ ma yɛn ɛne bɔneyɛfo efiri na ɛkɔpem da yɛbɛwuo wo mmom na wɔsɛ wobɔ wo mpaeɛ na adɛn na wɔhyɛ Nyankopɔn maame ada wo mu Nyankopɔn maame ana mo na mo kasa wɔ yɛ Nyankopɔn maame nanso adɛn nti na mo hyɛ ne sɛ ɔmmɔ mpaeɛ ma mo abra a ɛwɔ sɛ mo amu na mo bɔ mpaeɛ yɛyɛ Kristo Mmara Nsɛm ɛwɔ sɛ wo Kristo ni biara ɛbɔ mpaeɛ ɛni kwan sɛ yɛde yɛasɛdeɛ kɔtɔ Maria so sɛ wɔmmɔ mpaeɛ ma yɛn na abra wakekan wɔn nsɛm sɛ Maria yɛ Nyankopɔn maame no wo hyɛ ne sɛ wɔmmɔ mpaeɛ ma wo na wɔnsan so kora nyayo bɔ mpaeɛ ma yɛn ne bɔneyɛfoɔ efiri ne kɔpem da yɛbɛwu nti Maria no deɛ ɔnyɛ hwee sɛ wɔmmɔ mpaeɛ ma wɔn kɔpem da wobɛwuo Maria no amu kura ewu onyampo nsɔreyɛ na bra Maria ewu no sɛ wo hyɛ ne sɛ wɔmmɔ mpaeɛ ma wo da biara nkɔpem da wobɛwu a Maria ntumi nyɛ ɛfiri sɛ Maria ewu a wonya nsɔre mfiri a wofuo mu yɛnyɛ nyane a wofuo mfiri owuo mu yɛ obi biara wu yɛ wɔ Kristo mu ne benya ne da etwa to mu ɛno ne yɛfrɛ ne sɛ wu sɔreyɛ ɛwɔm sɛ Maria wu deɛ na so ne nyina atwa moda so bɔ mpaeɛ ɛka kyerɛ ne sɛ Maria kronkron Nyankopɔn maame bɔ mpaeɛ ma yɛ ne bɔneyɛfoɔ efiri ne kɔpem da yɛbɛwuo wɔda so yɛ ɔde bɔneyɛ ni ɛno ne mpaeɛ da ne yɛbɔ yɛn ɛtene ana sɛdeɛ twerɛ kronkron no sie twerɛ kronkron no se mo na anwene biribiara ɛnha mo ho te sere enuru Nyankopɔn asumu ɛno nti mpaebɔ deɛ ɛyɛ bisadeɛ ɛnyɛ nansesɛm toɔ na sɛ otowa so bɛto nansesɛm a ɛfasoɔ bi ani so
ɔrehwɛ Onyankopɔn anim mpae a yɛkyerɛkyerɛ yɛn wɔ nsɔre ahodoɔ ne ni twerɛ kronkron mu mfato David fasuo bɔ mpae ma yɛn ɔsono hwene bɔ mpae ma yɛn apamadaka bɔ mpae ma yɛn na wɔn nso agye so bɔ mpae ma yɛn ɔsoropono bɔ mpae ma yɛn anapansoroma bɔ mpae ma yɛn ayarefoɔ yaresafoɔ bɔ mpae ma yɛn abɔnefoɔ dwane kɔhyɛbea bɔ mpae ma yɛn wɔn a wɔwɔ no werɛ kyekyerefoɔ bɔ mpae ma yɛn akristofoɔ boafoɔ bɔ mpae ma yɛn abɔfoɔ hema bɔ mpae ma yɛn abusuatire hema bɔ mpae ma yɛn adiefoɔ ne asomafoɔ hema akuninimufoɔ hema wɔn a wɔka wɔn bɔne hema emabunu hema ahotefoɔ nyinaa hema ɔhema a onye nsɛne yabra bɔne biara ni ne ho ɔhema de na kɔ soro rosary kronkron no hema asumdue hema Nyankopɔn dwama a oyi wiase bɔne firi wɔn so Awurade gye yɛn Nyankopɔn dwama wɔfa wiase bɔne efiri wɔn so bɔ mpae ma na de na adeɛ baako waka mɔma yɛn bumfu mikromfoɔ katolikfoɔ yi mɔma yɛ bumfu deɛ yɛsua no wɔ twerɛ kronkron no mu mpaebɔ ne sɛ yɛsrɛ wɔ Nyankopɔn hɔ adeɛ yɛmɛto nansesɛm yɛmɛka nsɛmhunu ɛna adeɛ biara ehia wɔ saa brɛko pɔte no mu no ɛno ho mpae na wɔbɛbɔ mfato ho ebi a wɔba abedidi ɛfiri sɛ yɛwɔ Nyankopɔn ne mmara nsɛm sɛ yɛbedidi na yɛpɛ sɛ yɛduane no ho ntema yɛ nea kata w'ani mmara kakra Awurade meda wase w'adom a wode ama yɛn yɛsrɛ wo sɛ hyerɛ aduane yi so ma yɛn na mfa apɔmudene mmere yɛn yɛda wase wɔ Yesu Kristo din mu ɛwɔ Nyankopɔn ne mmara nsɛm sɛ yɛbedidi a awɔ so yɛbɔ mpaeɛ te sɛ Kristo ansa na yɛbedidi ana bɛma nkurɔfoɔ aduane adi no na ɔbɔ mpaeɛ odi ka bɔ mpaeɛ yɛn kenkan twerɛ nsɛm a wɔ Mateo nwoma eti dunum ankyɛmu aduasa nsia na ɔfa paano nson ne empataa no na wɔda ase na wɔbu de ma nasuafoɔ no nso de ma nkurɔfokuo no na ɔne nasuafoɔ no ba bedidi no wɔbɔ mpaeɛ na wɔfa paano nson no ne empataa no na wɔda ase na wɔbu de ma nasuafoɔ no nasuafoɔ no nso de ma nkurɔfoɔ akuakuo no tesi yɛbedidi a ɛwɔ se yɛbɔ mpaeɛ ɛwɔ se yɛda wɔ Nyankopɔn ase sɛdeɛ twerɛ kronkron ne ka no wɔ Timoteo nwoma edikan etinan ankyɛmu enan na Nyankopɔn abɔdeɛ nyinaa yɛ na sɛ yɛde asedagye a ɛne yɛn sɛ yɛkyiri biribiara ɛfiri sɛ wɔde Nyankopɔn asɛm ne mpaebɔ na ɛte ho Nyankopɔn abɔdeɛ biara yɛ sɛ yɛ prekonam sɛ yɛ suhwiri sɛ yɛ monkɔ nketenkete sɛ ɛyɛ abebeo sɛ yɛ nantwinam sɛ yɛ akokɔnam sɛ yɛ wudwanam sɛ yɛ ansumu nantwinam ansa na wobedidie no Kristo hyɛ Kristofoɔ sɛ yɛmmɔ mpaeɛ Nyankopɔn abɔdeɛ nyinaa yɛ na ɛni kwan sɛ yɛkyiri biribiara ɛfiri sɛ wɔde Nyankopɔn asɛm ne mpaebɔ na ɛte ho anonte aduane a yɛba bedie no sɛ yɛbɔ mpaeɛ a wɔ Nyankopɔn ahyira so na suafoɔ na ansa na wɔn bedidi no wɔn bɔ mpaeɛ Awurade Yesu Kristo ansa na obedidi no de kan bɔ mpaeɛ wɔda wɔ Nyankopɔn ase yɛn ne nneɛma a ehia sɛ yɛte ase yɛfa mpaebɔ ho mpaebɔ ɛyɛ bisadeɛ a yɛbisa firi wɔ Nyankopɔn nkyɛn bisadeɛ anaasɛ nkotosere a wɔde to wɔ Nyankopɔn anim Awurade mesrɛ wo boa me nneɛma mu ayɛ den ama me adwuma sɛm ayɛ den ama me ehia sɛ meyɛ adwuma na manya sika tumi ahwɛ me yere ne me mma
ansa na wobɛfiri wo fie no esane sɛ wokɔkɔpɛ adwuma ɛnanan abunyanya bi wonua bompa yansa Awurade boa me na mempɛ menkonya adwuma na womfiri fie kora nkɔ wo kwan no na Onyankopɔn di w'anim dada wadi w'anim kan dada Onyankopɔn re enyawo wana wɔgye no die na wɔbɔ ne mpae no hɔ na wɔsɛ yɛyɛ ngidie na Onyankopɔn de abrɛ nyina wayɛ krado sɛ wɔbɛtie yɛ ne mpaebɔ afei asɛmisa no sɛ dabɛn na wɔsɛ yɛbɔ mpae ebinom de ɛda wɔn di wɔn na wɔda nko ana wɔbɔ mpae anaasɛ da wɔn yadeɛ nko ana yɛbɔ mpae anaasɛ wɔwɔ amanneɛ bi a ɛna wɔkae Onyankopɔn bɔ mpae na sɛ nipa yare wadɔɔso a na bɔhyɛ ne nso yɛ bebree na so sɛ ne ho tɔ no na wonya apɔmudene a sɛ ɔbɔ Onyankopɔn din kura dane abakɔsɛm ɔbɔ Onyankopɔn din kura yɛ dene wɔntumi kura mmɔ Onyankopɔn din wɔ nabrabɔ mu adenkyerɛ sɛ hwee hia no enni kwan sɛ ɛba no saa wɔ yɛn tebea mu sɛ yɛ ahokyerɛ mu o sɛ yɛ ahotɔ mu o ɛwɔ sɛ yɛhunu kwan bɛfa so abɔ Onyankopɔn mpaeɛ ɛwɔ sɛ abrɛ ni abrɛ nyina yɛ ne Onyankopɔn edin sawosoɔ yɛn enye dene sɛ yɛbɛte ase wɔ yɛ mmere mu ɛnyɛ nokore sɛ toda na sɛ wo werɛ firi wo phone na ahasɛ deɛ adekyeɛ no ankɔ yi amaw ahasɛ ne wabra bɔ ayɛ basaa adenkyerɛ ɛforo sɛ yɛwɔ nipa binom wɔ hɔnom a wodɔ wɔn a wɔpɛ sɛ abrɛ nyina wo ne wɔnom ɛkasa ɛwɔ w'ahomatorofoɔ so nanso Onyankopɔn deɛ ohia ahomatorofoɔ ana ohia phone biara deɛ hia ne sɛ wobɛbu nkotodwe abɔ mpae na wobɛtie wɔ mpaebɔ ɛnɛ yɛmmerɛ mu enipa bebree no akutakuta wɔn phone da mu nyinara nanso wɔnkae Onyankopɔn yɛwɔ nipa binom wɔ hɔnom a wɔn nkae Onyankopɔn wɔ nabrabɔ mu wɔbɔ mpae mpere baako pɛ bosome ana afe ɛkankabra ne ho akyere no na mmom sɛ ɔnya amane a ɛna wɔfrɛ Onyankopɔn na sɛ ne ho tɔ ne wie a ɔnkae da kora wɔbɔ Onyankopɔn din adane abakɔsɛm nti dabɛn na wɔsɛ yɛbɔ mpae sɛdeɛ Awurade Yesu Kristo na bebuo no sie ɛwɔ Luka nwoma etidum wɔtwe ɛnkyɛmu baako Luke 8:1 na obu wɔn bebi de kyerɛ sɛ etwa sɛ enipa bɔ mpae da wɔmmrɛ ho wɔtemufuo bi tena kuro bi mu a onsuro Onyankopɔn nanso ɔmfɛre nipa na wɔkunafuo bi nso tena kuro no mu na wɔbaa ne nkyɛn sɛ buatan gyeme metamfo ensem na wampene mano kyare kakra na akyire yi ɔkaa ne tirim sɛ mensuro Onyankopɔn na memfɛre nipa deɛ danso okunafuo yi ha minti mebu atan mama no na wamfa ne ba ɔba ha daa no amedwan me ho na Awurade se montie deɛ wotemufuo a wɔntene yika hwɛ Kristo ɛnam abebuo so ɛma yɛ ne hwɛsowo bi wotemufuo bi tena ase a na onsuro Onyankopɔn no wɔ mu nipa nso na okunafuo bi kɔ wotemuafoɔ ne nkyɛn kan sɛ ɔntɔre ma no wantie no wampene na so sane sɛ daa okunafuo no ɛkɔ ne nkyɛn ti ɔte aseɛ sɛ ɔbɛtɔre ama no Awurade Yesu Kristo kan sɛ montie deɛ wotemufuo a wɔntene no kan asɛm no awie yɛ ne sɛn ɛwɔ nkyɛmu nson na Onyankopɔn sɛ wɔto ne bo ase kyɛre wɔn ho enso a ɔremmu atɛn enye wɔn a wɔyi wɔn a wɔsufrɛ no awia ne anadwo no ana na sɛ wotemufuo a wɔntene no abu atɛn agye wokunafuo no a Onyankopɔn no a ɔnyɛ wotemuafoɔ a wɔntene na wɔyɛ wɔtene neeni no Onyankopɔn ɛyɛ wɔtene neeni na Onyankopɔn na ɔrentɔre
enye wona wosufra no awia ne anadwo no mohuni yana anonti ehia so ye bompa ye da biara awia ne anadwo abura ye nyai ye so ye adefofra wona wo moye novenas ne ntiasie wo mo 40 days mpaebɔ eka adekoro no a bama ye nkenkan tezra ne kafo ngoma dikan etinum enchemu dunso mo nyai mpaebɔ da mo nyai mpaebɔ da na kableka sofo ekenkan saa twrensem yi a wo mo de amamre bia ba wo mo se eye 40 days mpaebɔ na ye ka asem koro no ada biara na se mo nyai mpaebɔ da no asekyerɛ ne sen bama ye nkenkan Timothy ngoma etoso mienu eti ba ko nchemu miensa beda wo Nyankopɔn a mefiri ahonimpa mu mesom no se maaganum no asese mekai moda wo mempaebɔ mu awia ne anadwo enti se ye nyai mpaebɔ da no ekyerɛ sen da biara enti Nyankopɔn asafo yi mo Church of God asafo yi mo no Eli Soriano pa ansa na ebe ye adwuma biara na wase ye bompaye anwumere ansa na ye beda no ye mompaye bio ebi na wote wo dam wote wo fie na damu nyina wo so nim niye ebesi abusua bi kodae ade akyin ye kai bi betwifa won fie ne so ma ne wo nyina wuye abusuafo bi so ewiemhyen teto won fie ne so ma ne hye anonti ayade ye wohia se ansana ye beda no damu nyina de chie nyina wo Nyankopɔn na hwewo so asa Awurade ye da wose se wabɔ ye ho ban ade chie nyina na wama ye na de biara ye hia ene dai agya ye da wose wo wotema maye yesere wo hwɛ ye no so abra ye kwa akoda hwɛ mene meyere ne memmaso ye da wose wo Yesu din mu amen mpaebɔ tietie bi se nanso eya de kase wo Nyankopɔn anim na sɛ wo sɔre a kasa Awurade meda wose sɛ wo hwɛ ye no so anadwumu nyina ewrese binum koda ya wan sɔre bio wo son da ye bɔne famu wuye yasra wo sɛ bɔ ye no ho ban eda wase so sɛ wo hwɛ ye so anadwumu nyina abraba ma ye nda foforo ne akwanya foforo yi bekoye adwuma bebejama busunya ho mesra wo hwɛ won so abra mi ni won nkyɛn ye no free hu nyina mu ye no free ene bɔneyɛfo nsɛm ye no free yade ye krankro mu agya ye da wase bebre wo hodɔ ba kro no din mu ye no mu ne mpaye entie a ye bɛbɔ akyerɛ wo Nyankopɔn na ye de ye hwere ahye ne mu bɛbɔ wo Nyankopɔn mpaye da biara na ye ntumi ya de kese wo yabrabɔ mu eno nkyerɛ sɛ yakase enyai mpaebɔ da wo bɛbɔ mpaye kasa pi kwa kansem kro no ada biara na sa de kye nyina ana mfa ne sɛ novenas benana ewu ye ne mpa mobɔ ma ne din de Tete Fernando na da edikan no omobɔ mpaye sɛ hunote so kra mobɔ na fa ne ba ne kyɛ no purgatory hunote so kra mobɔ na fa ne ba ne kyɛ no purgatory hunote so kra mobɔ na fa ne ba ne kyɛ no purgatory na afemu wia ye na gya wosoro odi honti ya ne de eno mere adoma hwa wo ma ne ya ka asem kro no aka na me ya be mu aketoa ndi na ma metumi twe ne no mo ka nyina go mitiri mu no aye ahweniye apon kese bompa ye maye David Fasio bompa ye maye nti me kai sa no me nyina efiri bra na me ya be mu aketoa na so anya no ne ade ye wotwere kronkron no mo mpaebɔ de awo se eye ne wo pesa wo ka anya kyenkyene ma won nsɛm nya kakra bi enkeka kansɛm kro no a wo Nyankopɔn wonya obi a na so asie wo Nyankopɔn wonya obi a ne nte ase ye na empo sɛ ahum kase bi bɔkora no a te sɛ na meka kyerɛ mo da edi kan na yehie mu no metonwom bi kyerɛ mo sɛ
obeto dwom ka sɛ megye di sɛ ahom kɛseɛ ne mframadenden akyire mpaeɛ ketewa bi a wɔbɛbɔ no megye di sɛ yɛbɛtie obi a ɔwɔ baabi kɛseɛ bi ɔte asɛm biara na sɛ mpo ahom bi ɛbɔ kora no a Onyankopɔn te ɛwo nhia sɛ wɔ mpaebɔ no wɔbɛka ne tententene twerɛ kronkron sɛ Onyankopɔn wɔ soro na wo de ɔwɔ asase yi so enti ma wɔn nsɛm nyɛ kakraa bi ɛma wano nyɛ worɔworɔ na ma wakoma nso mpɛntɛm ɛma asɛm bi mfi Onyankopɔn anim na Onyankopɔn wɔ soro na wo de wɔwɔ asase so enti ma wɔn nsɛm nyɛ kakraa bi bɔne tɔfa na ne nyɛ tietia na sɛ wɔrebɔ mpaeɛ a ɛnkasakasa pii kwa sɛ abosomsomfo na wɔhwehwɛ sɛ wɔn kasa tenten nti wɔbɛtie wɔn ɛnti mo nyɛ sɛ wɔn na mo agya nim deɛ hia mo ansa na mo abisa no mpo ansa na mo bɛka asɛm no na Onyankopɔn te aseɛ dada ɛno nti mpaebɔ deɛ yɛbɔ de tɔfa yɛmmɔ ne kyenkyene na ka deɛ hia wo ɛnyɛ sɛ ɔbɛka asɛm baako a kan anɔpa ne anadwo abra wunyae mpaebɔ da abra yɛda so te ase yɛnyae mpaebɔ da ɛmaare mfiri sɛ ɔbɛbɔ mpaeɛ yɛn ne ɛwɔ twerɛ kronkron no mu yɛna sɛ misa ne sɛ yɛbɛsi dan ne yɛnya ahotɔsoɔ sɛ Onyankopɔn betie yɛn mpaebɔ ana yɛn mpaebɔ no kora Onyankopɔn atie bama yɛn kenkan Timothy nwoma ɛtɔ so mmienu ɛnkyɛmu aduonu mmienu 2 Timothy 2:22 dwane firi emabunu bere mu akɔ no ho na di tenene gyidie ɔdɔ ne asomdwie a ɛka wo ne wɔn a wofiri akoma mu tie mu frɛ Awurade bɔ mu no akyi obi a ɔfrɛ Onyankopɔn etwa sɛ wofiri akoma mu tie mu yɛ na deɛ ne akoma mu tie afrɛ sɛ wofrɛ Onyankopɔn na sɛ wakoma mu wɔ fi a wɔbɔ mpaeɛ a Onyankopɔn tie mama yɛnkenkan Petro nwoma di kan etimi ensan ankyɛmu 2:12 na deɛ wɔdɔ nkwa na wɔpɛ sɛ wɔhunu ɛnapa no ma no enyi ne tɛkyerɛma mfiri bɔne mu ne nano na anka ɛnaada asɛm ma no nkyiri bɔne na ɔnyɛ papa ma no hwehwɛ asomdwie na wɔni akyire ɛfiri sɛ Awurade ani wɔ wɔn a wɔtene so na naso abue ama wɔn mpaebɔ na Awurade ani sa wɔn a wɔyɛ bɔne yɛn ɛfɛ dodo ɛfiri sɛ Awurade ani wɔ wɔn a wɔtene so na naso Awurade aso abue Awurade aso abue ama wɔn mpaebɔ na Awurade ani sa wɔn a wɔyɛ bɔne ɛno nti sɛ deɛ wɔbɔ mpaeɛ no ɛyɛ no mabɔne bi a na so kuta kɔmabɔne a yɛn kyerɛdeɛ baako pɛ na sɛ ipo wɔbɔ mpaeɛ awia ne anadwo kora no a Onyankopɔn ɔntie wo na sɛ wɔ nipa no akoma mu wɔ fi a sɛ ne nnwuma yɛ bɔne a ɛnyɛ adeɛ betumi asi da sɛ Onyankopɔn betie no twerɛ kronkron ne ka sɛ abɔnefoɔ afɔdeɛ yɛ Awurade akyiwadeɛ na tɛɛfoɔ mpaebɔ deɛ yɛ n'ani sɔdeɛ babusa meti dunum kyemu wɔtwe na ani sɔ sɛ wɔtene ne bɔ mpaeɛ a nti sɛdeɛ bɛyɛ a yɛbɛtie yɛn no ɛyɛ adeɛ ho behia sɛ yɛbɛnya akoma mu tie ɔwɔtene Paul ka kyerɛ Timothy ɔse wɔne wɔn a wɔfiri akoma mu tie no bɔ mu frɛ Awurade no akyi na sɛ yɛfiri akoma mu tie mu ɛfrɛ Awurade no kyerɛ sɛn montie asomafoɔ nnwuma akyɛde no nan kyɛmu 16 Acts chapter 24 verse 16 na yɛmu na mesɔ me ho mehwɛ
sɛ menya ahonimu a enifo Nyankopɔn ne nipa fam daa. Ɛno nti ɛyade a ɛwo hia sɛ yɛn ahonim yɛn akoma efi biara enimu wɔ Nyankopɔn anim ne nipa fam abere biara yɛbɛbɔ mpaeɛ no sɛ wo biribi etia Onyankopɔn ana wo biribi tia wo nyɔnko nipa a wɔbɔ mpaeɛ a Onyankopɔn ontie ana Onyankopɔn tie yɛn mpaebɔ ne sɛnti ehia sɛ yɛnya akoma mu tie adenkyira montie ne ɛwɔ nipa akoma mu Matthew ngoma etidunum ɛnkyemu dun Matthew 15:19 kra no se na akoma mu na adwenemane awudisɛm ayefasɛm adwamansɛm awifosɛm adanse kurumu ne abususɛm firi. Verse 20 Yɛnom ne nneɛma egu wɔ nipa ho fi na sɛ wode ensa a wanhohoro didi a engu wɔ nipa ho fi kra kronkron mu anu yie mu da hɔ pefee ɛsɛ na akoma mu na adwenemane awudisɛm ayefasɛm adwamansɛm awifosɛm adanse kurumu ne abususɛm firi. Yɛnom ne nneɛma a egu akoma no ho fi ɛno nti na Onyankopɔn kaa no wɔ Jeremia nhoma etidunson ɛnkyemu nkron Jeremia 17:9 akoma wɔ hɔ yi ɛyɛ naadaase ne adeɛ nyinaa na ɛyɛ nsɛmmɔne pa ara hwan na wɔbɛnya mu ahunu yɛ ɛnkyemu du me Awurade na mehwehwɛ adwene mu na mɛsɔ akoma mehwɛ na mɛma wo biara sɛdeɛ na akwan tie sɛdeɛ ne neyɔyɛ aba no tie na yɛn yade mu da hɔ pefee Onyankopɔn tumi hunu akoma no mu hwan na obɛnya mu ahunu yɛ akoma no ɛyɛ nkontompo ne sinade yinaa twerɛ nsɛm foforo mu wɔ twerɛ kronkron no mu no akoma no yɛ daadaafoɔ akoma no yɛ nkontompo akoma no yɛ daadaafoɔ akoma no ɛyɛ naadaa sene ade nyinaa na obiara ntumi hunu mu gye wɔ Nyankopɔn pɛ ɛro nti na sɛ wo bɔ mpaeɛ na sɛ wakoma mu no obu afu wo yere anaa wo kunu wotan wo yere anaa wo kunu wo fa wo yere anaa sɛ wo kunu akyi ɛbɛsɛ akoma no mu na adwamansɛm awifosɛm adwenemane adanse kurumu awifosɛm anaa sɛ atoro efiri saa ne ma nyinaa wɔ akoma no mu na sɛ wo bɔ mpaeɛ na sɛ saa ne ma nyinaa wɔ akoma mu a na sɛ wo ne wo nyɔnko nipa ayɛ aka wo ne no kontokwa anuanom wo mpaeɛ no a wo bɔ no wo mmɔ ntum wu kwadeɛ ɛnyɛ mpaeɛ hunu anaa Onyankopɔn ntie adeɛ baako a awɔ sɛ yɛte aseɛ sɛdeɛ bɛyɛ wo Onyankopɔn bɛtie yɛn mpaebɔ ne no mama yɛnte yɛn akoma mu ɛrenti wontumi mfiti prɛko pɛ nkɔbɔ mpaeɛ ehia sɛ wonya akoma mu tie mfato ho moyɛ awarefo okunu ne wɔyere na sɛ mo ayɛ aka na mo mpɛ sɛ mo bɛbɔ mu a mofiri sɛ Onyankopɔn bɛtie mo mpaebɔ mama yɛnkenkan Petro ngoma di kan etimi yɛnsanche mu nso 1 Peter 3:7 okunu nom mone wɔn entena ne mudie mu saa ara sɛ ɔyere ne ade a ne ho nyɛ den na muni woni sɛ wɔn enso ne mo yɛ nkwa adom no adidifuo bi na mo mpaebɔ kwan ansi ba mo twɔ mo hunu yɛ anuanom twerɛ kronkron no sɛ okunu nom mone mo yere nom entena ne mudie mu saa ara sɛ ɔyere ne ade a ne ho nyɛ den na muni woni asɛm a sɛ fa ne die ma wo yere no kyerɛ sɛ wobɛhunu ne mmɔbɔ ɛmmɔ no ɛmfa wo nan mmɔbɔ no ɛmmɔ ne twɛdeɛ ɛnteatea mu ngu ne so ngu n'anim ase wɔ badwam ana nipadɔm anim fa ne die ma wo yere sɛ wo yere ne ade a ne ho nyɛ den
na mpaebɔ kwan ansi. Ɛno nti sɛ wɔbɔ mpaeɛ na sɛ wotirimu adin. Wobɔ wo yere tirimɔden a wobɔ mpaeɛ a Onyankopɔn tie. Anuanom ahuna na fa ni die ma wɔyere sɛ wɔyere yɛ ade a ne ho nyɛ den. Sɛ wɔn enso ne mo yɛ nkwa dom no adidifuo bi na mpaebɔ kwan ansi. Okunu ne wɔyere mpaebɔ ano kwan si. Enkanka sɛ wɔbarima na mfa ni die ama ne yere a ɔbɔ ne yere atirimɔden. Ɔnɔ ne yere. Ɔfa ne yere akyi. Sɛ ne yere ni hɔ a ɔde foforɔ besia nan mu. Saa ara so na wɔbaa no nso teɛ. Na sɛ wo yere no nso wunni nokora mma wo kunu a na sɛ wobɔ mpaeɛ a Onyankopɔn tie ma wani kura na so kura so Onyankopɔn betie o. Yɛn Nyankopɔn asɛm yɛkyerɛkyerɛ mo saa nneɛma yi sɛdeɛ yɛbɛyɛ a yɛsɛ asɔfoɔ no ɔmosɔre ɔmosɛ yɛmmɔ mpaeɛ na mofiti prɛkɔ pa bɔ mpaeɛ. Ɛni kwan sɛ ba ne sɛ tebea bi a wowɔ mu na ɔbɛbɔ mpaeɛ ana sɛdeɛ wɔtebea wɔ mu ɔtie biara na ɔbɛbɔ mpaeɛ ana daabi. Onyankopɔn no yi mpaebɔ mu. Onyankopɔn tie abɔnefoɔ mpaebɔ. Bɔma yɛ mmɔ so bio. Yohane nwoma Etinkron nkyɛmu aduasa baako John 9:31. Na yɛnim sɛ Onyankopɔn ntie adebɔneyɛfoɔ. Na sɛ obi fɛre Onyankopɔn na wɔyɛ deɛ ɔpa a ɔno na otie no. Ɛno nti Onyankopɔn tie onipa a onkuta akoma bɔne. Aronti Paul yene ne yɛka kyerɛ no ɛbra yɛfrɛ ne ba asafoni mu. Kyerɛsma me din kan kyerɛ mo wɔ asomafoɔ nnwuma etia de dumienu nkyɛmu dunsia Acts 22:16. Na afei adɛ na wɔrekyinkyim wo ho. Sɔre ma wɔmmɔ wo asu. Ɛnworo wɔ bɔne na bɔ Awurade din. Sɔre ma wɔmmɔ wo asu. Afiri sɛ asu bɔ mu ɛne yɛhohoro wo bɔne gu. Na bɔ Awurade din. Na sɛ wonya bɔ asu a yɛde wo bɔne nyinaa bɛkyɛ wo. Wobɛtumi abɔ Awurade din. Wobɛtumi abɔ mpaeɛ anya gyidie ne awerɛhyɛmu sɛ Onyankopɔn betie wo mpaebɔ. Abra yɛde wo bɔne akyɛ wo. Mama yɛnkenkan Brasosam nwoma ɛtɔ so mmienu. Etinson nkyɛmu dunan 2 Chronicles 7:14. Na sɛ mema no bɔ medin wɔ no so wɔ ne berɛ wɔ no ho ase na wɔbɔ mpaeɛ na wɔhwehwɛ m'anim na wɔsane firi wɔn akwan mmɔne no so a mɛnso mɛfiri wɔ soro matie na mede wɔn bɔne akyɛ na masa wɔn asase no yadeɛ. Yɛn ne nneɛma a Onyankopɔn ahwehwɛ wɔ se na sɛ mema no bɔ medin wɔ no so wɔ no berɛ wɔ no ho ase na wɔbɔ mpaeɛ na wɔhwehwɛ m'anim na wɔsane firi wɔn akwan mmɔne no so a Menso mefiri wɔ soro matie. Ɛno nti yɛn ne nneɛma a Onyankopɔn hwehwɛ firi yɛn hɔ ansa na wɔtie nyɛ dene. Sakyera w'adwene firi wɔ bɔne mu. Sane firi w'akwan mmɔne so. Sɛ wɔma ne firi wɔ bɔne na firi w'akwan mmɔne so na wɔbɔ mpaeɛ a Onyankopɔn betie. Wɔbɛnya ahotɔsoɔ sɛ Onyankopɔn betie yɛ mpaebɔ. Deɛ di kan ansa na Onyankopɔn betie yɛ no yɛni kan te yakoma mu ansa. Ɛno nti ɛna yɛsua Kristo Mmara Nsɛm. Na sɛ yɛnsua saa nneɛma yi a yɛnkwa na dodo a yɛakɔ nsɔre ne yɛsɛ ne nsɔre bebree mu no yɛgyidi sɛ yɛbɔ mpaeɛ abra yɛtwɛn Onyankopɔn mpaebɔ emu a yɛanase na no yie. Na so Onyankopɔn ntie o. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ Onyankopɔn betie yɛn no. Awɔ sɛ yɛn so di kan yɛsɛtie ma no ansa. Awɔ sɛ yɛsɛtie ma no. Awɔ sɛ di kan te yɛn akoma mu ansa. Ɛno ne ade di kan wɔ asubɔ a Twerɛ Kronkron no ɛkyerɛkyerɛ mu. Mama yɛnte yɛn akoma mu. Mama yɛnyi bɔne nyinaa mfiri yɛn akoma mu ansa na yɛabɔ Onyankopɔn mpaeɛ. Mama yɛnkenkan
Efesofoɔ nwoma ti nantemu aduasa baako. Ephesians 4:31. Mama wonyi Yahudi nyinaa ne kokobɔne ne abufuo ne anokurokuro ne abususɛm ene bɔne pɛ nyinaa emfiri mumu. Na sɛ wono saa no me yɛhyɛ wakoma mu ma abufuo wɔtane kokobɔne anokurokuro abususɛnka saa no me nyinaa wakoma mu na bɔmpa ya ɛma wani kura na so sɛ Onyankopɔn betie. Opa akofre wiase ahoteefo nyinaa bra Onyankopɔn tie o. Ye ne ade wɔtwerɛ kronkron mu de wɔtwerɛ kronkron mu no ɛyɛ nokore ɛnyɛ nipa adwenkyerɛ ɛnyɛ asɔfo adwenkyerɛ ɛnyɛ atoro ɛne da so a asɔfo de ma wɔ nasafo ma ɛwɔ Yesu dim mu ɔmo bɔmpa ɛsɛ wɔ Yesu dim mu na so wɔtebea wɔ mu no ɛnyɛ tebea papa ɛne ma bɔne no a na wɔwɔ akoma mu nti hia sɛ wakoma na yɛtim mama yɛnkenkan Yohane ngoma ɔkwan bɛ ne betumi afa so wɔte yɛ na akoma mu Yohane ngoma ti dunum nkyemu mɛnsa ɛnsɛm ma nya ka kyerɛ mo ntimo ho anya fi asɛm ma ka kyerɛ mo ntimo ho anya fi ɛnsɛm a ya ka kyerɛ mo nti yɛ ho afiri enti de bɛte yɛ na akoma mu na yɛ Nyankopɔn asɛm ɔkwan bɛ nso mama yɛnkenkan enwom eti wɔ ha dunkron enchemu du baako Psalms 119:11 bede won nsɛm akora makoma mu na manya wo ho bɔne bi wɔ Nyankopɔn asɛm no ɛna ɛbɛte yɛ na akoma mu te sɛ semina sɛdeɛ bɛyɛ betumi ate yɛ ho no ɛwɔ sɛ oposa semina no na mmom sɛ wɔde wɔntade ne kogu baabi a wɔbɔmpa ya wode watade ne to baabi no amfa semina ohora usi sɛdeɛ emfiri adekoro no arasa na Nyankopɔn asɛm tie wo Nyankopɔn asɛm no te nipa ho na mbom sɛdeɛ bɛyɛ betumi ate wo ho na dwira wo no ma ho kwan ma ne wura wakoma mu David sɛ mede wo nsɛm makora makoma mu na manya wo ho bɔne bi anonte ehia sɛ yesua Kristo Mmara Nsɛm yi eversa wo besi dan na wo de Nyankopɔn asɛm no asie wakoma mu abra wonim Nyankopɔn asɛm kora wasafo mu no ye won nsɛnkyerɛne ahodoɔ bebre no ane ye ɛwɔ Yesu timo ɛwɔ Yesu timo nanso wakoma mu nte Nyankopɔn asɛm no ye nsua Nyankopɔn asɛm na bɛte yɛn ho nti yehia Nyankopɔn asɛm no na te nipa ho ɛno na wɔse yɛde hyia akoma mu na yɛde yɛ adwuma mama yɛmfa nhyɛ yɛtirim yɛbɛtie Nyankopɔn asɛm yɛde bɛsie yɛ na akoma mu na afei yɛde ayɛ adwuma Petro ngoma a edikan eti baako nkyɛmu aduonu mmienu 1 Peter 1:22 monte mokra ho nokore setie mu ahoteɛ no ɛwɔ setie mu monte mokra ho nokore setie mu henko wonuada nkontompo inimumu yene nokwasɛm a yɛbɛyɛ setie sɛdeɛ bɛyɛ ho bɛteɛ nokwasɛm bɛn yɛnkenkan Yohane ngoma eti dunson nkyɛmu dunson yɛwɔ no kronkron wɔ nokore mu na wasɛm yɛ nokore nokore no ɛyɛ Nyankopɔn asɛm na wate wokra ho ɛwɔ nokore no setie mu anaasɛ wayɛ setie ma Nyankopɔn asɛm nti betie wɔ Nyankopɔn asɛm te sɛ ne yɛ kan afitwera kronkron no mu na afei monye mfa nsie mu akoma mu na momfa nya adwuma muniso munye setie ema Nyankopɔn ensɛm ben na yɛde besie yɛ na akoma mu na yɛn ho atumi ate sɛdeɛ yɛbɛyɛ ase yɛbɔ mpae a wɔ Nyankopɔn atie yɛn Nyankopɔn ensɛm ben ɛne yɛde bɛhyɛ yɛ na akoma mu ɛne yɛ ne mpaebɔ wɔ biribiyo sɛdeɛ yɛbɛyɛ a yɛ na akoma mu bɛteɛ na wɔ Nyankopɔn atie yɛn anuanom mo de mu ntie Timothy ngoma ɛtɔ mmienu etimienu enchemu dunkron 2 Timothy 2:19 danso Nyankopɔn nyina so wotim ho pintin kura nsano yi Awurade nim wona wɔyɛ ne de ene ma obiara wɔbɔ Awurade din entwe ne ho mfiri de ente ne ho
obiara a ɔbɔ mpae no ehia sɛ oyi ne ho firi yɛ ɛntene mu ma obiara a wɔbɔ Onyankopɔn din no Kristo din no ma ne ntene ho firi yɛ ɛntene ho de di kan ɛwɔ sɛ eyi yɛ ne ho firi yɛ ɛntene mu twe ho firi bɔne mu yɛ ho firi mmarasɛm mu gyae sɛ wɔne mma deda bebrebe no gyae kyakya ne bɔ yɛbɛyi yɛn ho afiri wiase akɔnɔ ne honam akɔnɔ mu yɛbɛte yɛn ho afiri saa nneɛma yi ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yakoma mu betumi ateɛ na Onyankopɔn atie wo ɛbɛrɛ a wobɔ mpaeɛ na afei bɔne bɛn ɛde yɛbɛyi yɛn ho afiri ho yi yɛkenkan Galatifoɔ mmati no mu kyɛmu dunkron na honam enwuma no daadi pefee ɛne adwamammɔ efi ahohwie abosomsom adutuo ɔtanne akayɛ ahoɔya abufuo apɛreapɛreɛ kunisum mpaapaemu nitan ensaboro agobɔne ne deɛ ɛtete saa yɛnom ho na mɛrebɔ mo kɔkɔ sɛdeɛ mebɔ mo kɔkɔ kane no sɛ wɔn a wɔyɛ saa nneɛma yi inya Nyankopɔn ahenni no Enuanom yɛwɔ noma bebree no ana wɔhɔ a yɛbɛyi afiri mu honam nnwuma no adwamammɔ efi ahohwie abosonsom adutuo ahohwie amfato ho waware na so ne kon dɔ ma foforo ana de ɔpɛ ma nyina obi a waware Nyankopɔn ma ho kwan sɛ nipa mer enware Yosef ne Maria wareye David wareye nanso sɛ wɔne bi foforo yere o de wɔtwitwi bi foforo yere a yɛfrɛ no ahohwie ase ahohwie abosonsom adutuo abayifuo a wɔmutu aduru ane akomfuo ɔtane akayɛ ahoɔya abufuo apɛreapɛreɛ kunsum paapaemu yɛwɔ mma binom hɔ no ma warefo de bia ne wɔtwe ne nkunu ebinom tumi twe ne nkunu atwe ne nyina ho ne nkunu baama ne ka sɛ wɔde wotwe mma nyina ho ne nkunu wotwe ne nkunu ama kɔtɔ ba kora bi kora wobɛtwe ne ho ne nkunu yɛ nsɛm a wɔmɔka SRI kapampanganfo wata kan so wɔde wotwe ne nkunu ama wotwe mma nyina ho ne nkunu nti kɔtɔ ba so kora wobɛtwe ne ho ne nkunu ana kɔtɔ ba wotwe ne ho ne nkunu yɛwɔ nipa binom hɔ no asaa na wɔte o ɔmotwe ne nkunu ama yɛyɛ honam akɔnɔ abufuo ɔtane akayɔ ahoɔya enibrɛ honam akɔnɔ bɔne enyuma bɔne ahodoɔ saa no ma nyinaa yɛyɛ bia yɛbɔ mpa no gu kwa ehiase yi saa no ma yifiri mu sɛdeɛ bɛyɛ akoma no ho bɛteɛ asa akoma no mote a yɛntɛkyerɛma nso ho bɛte mama yɛnkenkan Matthew ngoma etidumienu nkyemu aduasa miɛnsa Matthew 12 verse 33 Mama dua no nye dua pa na naaba yɛ abapa anaasɛ mama dua no nye dua bɔne na naaba ayɛ aba bɔne na dua no aba na wɔde hunu dua korɔ verse 34 Ihuritiama moya abɔnefoɔ yi mobɛyɛ dɛn atumi aka nsɛmpa na de ayɛ akɔmama abusuo no na ano ka Awurade Yesu Kristo kan na bebuo mu sɛ madua no nye dua pa na naaba yɛ abapa
madua no nye dua bɔne na n'aba yɛ aba bɔne ɛfisɛ dua no aba ne odi hunu dua koro ehuritia ma ɔka yɛn kyerɛ yudafoɔ na wɔyɛ natamfo no mɔyɛ abɔnefoɔ yi mɔbɛyɛ dɛn atumi aka nsɛmpa na deɛ ayɛ akɔma ma abusuo no na ano ka na sɛ akɔma no yɛ akɔma bɔne a ɛfisɛ no ne dua no deɛ bɛfiri w'anumu aba no nso yɛ bɔne ma dua no nyɛ dua pa ano ne tɛkyerɛma no nso bɛyɛ papa na so nea wɔ akɔma no mu no yɛ ade bɔne a deɛ bɛfiri tɛkyerɛma no mu anaasɛ ano no mu aba no nso yɛ bɔne ɛno nti na ɛka no wɔ Luka nwoma 18:45 Luke 6:45 ɛse onipa pa firi ne pa a waboaboa no n'akoma no mu na wɔyi ade pa adie na onipa bɔne firi ne bɔne a waboaboa no n'akoma no mu na wɔyi ade bɔne adie na efiri deɛ ayɛ akoma ma aborosoɔ no mu na ano ka deɛ ayɛ akoma ma na abusuo no ɛno na wano bɛka sɛdeɛ bɛma bɛte aseɛ mama mɛma mo nhwɛsoɔ sɛ obi yɛ kyakyabɔ ni a n'akoma ɛpɛ kyakyabɔ wɔdeɛ ne nkasa wɔdeɛ mo nkasa afa kyakyabɔ ho wɔne ne bɛyɛ baako sisi yɛ bɛpa w'asɛm sisi yɛ wɔpa mo nka kyakyabɔ ho asɛm adekyeɛ nyinaa na ne bɛgye wo ho na wobɛhunu nea ɛwɔ n'akoma mu ɛmfa to ho ɛmabunu ana ɔbabunu bi a mmarima anum ɛsɛ ne pɛ wɔpɛ sɛ wohunu barima a wɔ n'akoma mu a ɔpɛ no wɔdeɛ ɛne ne nkɔ kasa mate sɛ Dani ɛsɛ ɔpɛ o Dani deɛ mempɛ no mate sɛ Efren no so ɔsɛ wɔpɛ o Efren ani o wobɛhunu sɛ Efren no wɔpɛ wobɛhunu sɛ ɔbɛka ne ho asɛm saa nea ɛwɔ n'akoma mu no ebɛfiri n'anumu aba saa na Kristo kaeɛ deɛ ayɛ akoma ma na abusuo no ano no bɛka onipa pa firi ne pa a waboaboa no n'akoma mu na wɔda nnepa adie na onipa bɔne nso firi ne bɔne a waboaboa no n'akoma no mu na wɔda ade bɔne adie na efiri deɛ ayɛ akoma ma aborosoɔ no mu na ano ka ɛno nti sɛ wakoma mu te a ɛne wanumu nso bɛte sɛ wanumu te na wɔtɛkyerɛma ho te a ɔbɔ mpaeɛ a Onyankopɔn ɛbɛtie o na mmom sɛ wakoma yɛ bɔne a na sɛ wɔtɛkyerɛma nso yɛ bɔne a na sɛ wodi atoro a nnaadaa nko a nyaatwewosɛm nko a ɛna wɔwɔ akoma mu a wɔbɔ mpaeɛ a Onyankopɔn tie sɛdeɛ twerɛ kronkron no seɛ nyame na mekaeɛ na sɛ wakoma na wadwene nyinaa yɛ bɔne a deɛ bɛfiri w'anumu aba no ɛyɛ nnaadaa ntoro nkontompo Onyankopɔn ntie o mama yɛn nsan so nkan ne bio Petro nwoma di kan tim yɛn nsan kyɛmu do 1 Peter 3:10 na deɛ ɔdɔ nkwa na wɔpɛ sɛ wɔhunu ɛnapa no ma no nyine tɛkyerɛma mfiri bɔne mu ne nano na nka nnaada asɛm ma no nkyere bɔne na wɔnyɛ papa ma no nhwehwɛ asomdwie na wɔni akyire ɛfiri sɛ Awurade ani wɔ wɔn a wɔtene so na naso abue ama wɔn mpaebɔ na Awurade ani sa wɔn a wɔyɛ bɔne mpamokyɛ Onyankopɔn asɛm na mu nna hɔ anaa ɔsɛ na deɛ wɔdɔ nkwa na wɔpɛ sɛ wɔhunu ɛnnapa no ma no enyi ne tɛkyerɛma mfiri bɔne mu ne nano na anka nnaada asɛm ma no nkyiri bɔne na wɔnyɛ papa ma no hwehwɛ asomdwie na wɔni akyire ɛfiri sɛ Awurade ani wɔ wɔn a wɔtene so na naso abua ma wɔn mpaebɔ na n'ani sa wɔn a wɔyɛ bɔne nti yɛwɔ gyidie ne ahotɔsoɔ sɛ
sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn akoma mu bɛteɛ yɛn ano nka nnaadaasɛm na nka abususɛm no sɛ wode w'ano di dwuma a wode w'ano bɔ wɔ Onyankopɔn ne mpaeɛ na sɛ w'ano ɛnyɛ ano bɔne deɛ a ɛneɛ wobɔ mpaeɛ wɔ Onyankopɔn bɛtie na ano bɔne ɛne akoma bɔne nsunsuanso bɔne bɛn ne nya no nipa mpaebɔ so montie Yakobo nwoma atimi yɛnsa nkyɛmu nsia James 3:6 na tɛkyerɛma nso yɛ wogya tɛkyerɛma yɛ wiase bi wɔ yɛn nakwa mu a ɛyɛ deɛ ɛntene ɛde nkekayɛ keka nipadua nyinaa na ɛsɔ nkwa nkyimiɛ a ɛtwa ne ho firi awoɔ mu no na ɛfiri amanehunu kuro no mu na wasaa no. Verse 7 na ntɔteboa ne ntakraboa ne mmoa wɔwea ne mmoa ɛwɔ po mu so nyinaa nnipa de wɔn so dwodwo wɔn na wadwodwo wɔn. Na tɛkyerɛma deɛ onipa biara ntumi anwodwo no ɛyɛ adebɔne a ɛyɛ rɔmfo a awuduro ayɛ no ma. Ɛno na yɛde hyira Awurade ne agya no ɛno ara nso na yɛde dome nnipa a wayɛ wɔn Nyankopɔn suban soɔ. Anokorɔ no ara mu na nhyira ne nnome firi me nuanom ɛnsɛ sɛ yɛnom ba saa. Ɛni kwan sɛ ba ne saa sɛdeɛ ɔte ne Yakobo ɛsie asɛ ano no mu na yɛyie mpaebɔ ne nhyira firi ano korɔ no ara mu na nsɛmmɔne firi ɛni kwan sɛ ba ne saa. Tɛkyerɛma no yɛ wogya mahunu ogya ebia yɛ ogya ketewa bi na so betumi ahye kwae bretuo saa ara so na tɛkyerɛma no so teɛ tɛkyerɛma no so yɛ ogya ɛyade ɛntene de nkeka ne pedua nyinaa na so nkwa nkyimiɛ a etwa ne ho firi awoɔ mu no na efiri amanehunu kuro no mu na wasa no. Na ntɔteboa ne ntakraboa ne mmoa wɔwea ne mmoa ɛwɔ po mu so nyinaa nnipa de wɔn so dwodwo wɔn na wadwodwo wɔn. Mohunu nokore ɛno nti na mɔhwɛ yɛ wabi no mutumi dwodwo gyata hempo sumu bonsu tumi ma wɔn mo dwodwo yɛma wɔn mo di asa kraman ne mmoa ahodɔ mpo fish mpo nipa tumi de wɔn so dwodwo wɔn. Na so tɛkyerɛma no deɛ obiara ntumi ndwodwo no ɛyɛ adebɔne a ɛyɛ rɔmfo a awuduro ayɛ no ma. Ɛno na yɛde hyira wɔ Nyankopɔn ne agya no. Ɛno ara nso na yɛde dome nipa a wayɛ wɔ Nyankopɔn suban soɔ. Anokorɔ no ara mu na nhyira ne nnome firi me nuanom ɛnsɛ sɛ yɛnom ba saa. Ɛno nti anuanom ɛyɛ ade yɛ wohia yɛasɛm tene fa mpaebɔ ho. Yɛnyampo ɛnkasa mfa Kristo mmarasɛm foforo ho yɛnyankɔ asɛm ti foforo so yɛgu so a yɛkasa fa mpaebɔ ho yɛn yɛ asɛm ti a ɛso sɛ wɔbɛbɔ mpaeɛ a ehia sɛ wote tɛkyerɛma ho kane ansa ɛwɔ sɛ wote dua ɛyɛ akoma no ho ɛwɔ sɛ wote kwan a wofa so kasa wobɛyi naadaa ne nkontompo afiri wabrabɔ wobɛyi naadaa ne nyaatwomsɛm afiri wo mu yɛwɔ tɛkyerɛma bi wɔ hɔ no ma yɛ nyaatwom sɛdeɛ Tagalog kasa bebu no ɛsie ɔde n'ano na aka na so nakoma ayi no ma nakoma apo no kyerɛ sɛn deɛ wɔka no nyɛ nokore tɛkyerɛma no sɛ ane na so akoma no sɛ daabi tɛkyerɛma no sɛ daabi na so akoma no sɛ ane ɔno a na ɛdaadaa ne ho no wɔ gyimi ne ho yɛwɔ nipa bi mu hɔ no ma saa na wɔteɛ wɔnakoma ɛka naadaa asɛm saa akoma koro yi ara wɔde daadaa no na wɔde twa nkontompo no ɛno koro yi ara na wɔde bɛbɔ mpaeɛ ɔhwɛ a Onyankopɔn bɛtie monwene ho anuanom mo ankasa mu mo ho atɛn Onyankopɔn bɛtie ano ana tɛkyerɛma a ɛka nyaatwomsɛm ana sɛ akoma a ɛboa pae ne ho sɛ ɛpa ahohoyɛ
sɛdeɛ Tagalog anyumufoɔ twerɛfoɔ no twerɛ balactas ɛdɛn na balactas kan wɔ nua values balactas sɛ wɔde anigyeɛ na sɛdeɛ anim ahyia wo a na sɛ wɔgye wo ahohoyɛ wo so a hwɛ wo ho so yi ɛwɔsɛ bia na ɔyɛ wo kokɔ mu tamfo ɔno na ɔne wo bɛko watwerɛ yɛ wɔ balactas ne ngoma mu Felantes Laura yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no mu a ohyia wo wɔde anigyeɛ sɛdeɛ ne hyia wo daso wɔn akoma mu de anya atwomsɛm nko a na ahye mu ma ensɛm a wɔn keka no mu bi anya nokore ɛno nti ehia sɛ yɛhunu Nyankopɔn ne nsɛm a wɔhye yɛde sie yɛ n'akoma mu de di kan yɛnyi naada mfiri yɛn mu enka naada asɛm nka atorosɛm sɛdeɛ wɔte ne petrosie no ma no yɛne tɛkyerɛma mfiri bɔne mu ne nano na anka naada asɛm ɛde mbio ɛna wɔse yɛ kae Baate ngoma eti num enchemu aduasa nson Matthew 5 verse 37 na moma mo ane nye ane na dabi nye dabi na de aburu yensuo no firi bɔne mu moma mo ane nye mo ane mo dabi nye mo dabi na se woka se ane na se dabi o se dabi nso ye ane a ene efiri bɔnsam efiri bɔne mu nti wɔkwan bɛ na wɔsɛ wɔfa so kasa montie Yakobo ngoma eti num chemu dumienu James 5 verse 12 na menu yanom yene mu nyina akiri no monka ntam monka wɔsoro ana asase ana ntam biara na mama mo ane nye ane na mo dabi nye dabi na mo anhwe atemu mu yɛn ade mu da hɔ pefe Awurade Yesu Kristo ade wɔ ne nasuafo no ɛkyerɛkyerɛ ne sɛ yɛbɛyɛ anokɔfoɔ ɛwɔ yɛn kasa mu wo kasa ane a ma wo ane nya wo ane na ma wo dabi nya wo dabi na mo anhwe atemu mu amfato ho ewu a metua wo ka awɔ sɛ ma wo nsɛm da hɔ den awieyɛ ɛna obetua na wɔtwe no awieyɛ bosome no awieyɛ anaasɛ afe no awieyɛ ana wiase awieyɛ onipa no na kɔ bankro na ni da so sɛ wobetua ne ka amfato ho sɛ wonim sɛ wontumi ntua nipa no ka ebe wontumi amfa akatua na ma ansa na bosome ne bewu no konua ne nkyɛn sɛ menua ade a mani da so sɛ mede betua wo ka no mensa nkae na sɛ mensa ka metua wo ka mesrɛ wo fa kyɛ me mama yɛni nokore sɛ woka sɛ daabi a ɛwɔ sɛ yɛ daabi woka sɛ ane ɛwɔ sɛ yɛ ane wobɛba wobɛkɔ ɛdeɛ na ɛwɔ sɛ woka o mɛba o megyidi paa sɛ mɛba o mɛba mɛkɔ gyidi ɔsɛ o gyidi kra medobiri bia wasan so kra mpo kantam eni kwan sɛ yɛ kasa saa sɛ de bɛ yɛ mfa yɛ ntɛkyerɛma na yɛ ano nya bɔne ntia wɔ Nyankopɔn no yɛn ni ade a wɔ sɛ yɛyɛ yɛn kenka Yakobo eti na nkyɛmu dumienu James 4 verse 13 na afei mu mo a mo ka sɛ ɛnɛ ne wɔkyena yɛbɛkɔ sɛ ne sɛ kuro yi mu akodi hɔ afe na yɛatɔ atɔn ne yɛnya mfasoɔ na nso mu nim die ɛbɛba ɔkyena na mo nkwa ne die ɛfiri sɛ mo yɛ huhura ɛyi ne ho kakra na afei ɛyera na emom anka sɛ mo ka sɛ Awurade pɛ na yɛnya nkwa a yɛbɛyɛ yɛn ana yɛn mama yɛn kasa sei ɛfiri sɛ yɛnim deɛ bɛsi kyina yɛnim yɛn nkwa mɛkae mabusuani bi na ne ba no ɛka sɛ maame ade asan abɔ na dwedu baako na dan na woda so no aduane ɛna ɔsɛ mɛba fish a yɛde vinegar no ano wodidi fried rice a ɛde ɔkyena nopa
arenti no menwa nam ya to ho enti wono anam ne to ho ade akyenye no wanya bi ani wantumi mpo ani oso da ye bone no owu ye wone namo yenim ne yebesi kyena ebisa wo so beba na mfato ho kase ane se ye wonyankopon pa meba never say wonim ne yebesi kyena dabe na wo betua meka se ye wonyankopon ne pa October bosome da no awiye anase afe no awiye metua woka yen a diso ma wo ane nya wo ane na wo dabi nya wo dabi na ma nhwe atem wo mu saa no wo Kristo ni tie o Kristo ni en fiti prakopen kasa keke owo ani die nsem ka okam bibia obone ho modene se wobeye anya se bia obekekan ye wope nanso wonye na adwen se obeba obeka se ane so wonye na adwen se obeba ka nokra na kire wunu ya o kafura menyine se metumi aba sɛdeɛ bɛyɛ wɔmfa n'ani nto wo so ɛyɛ sɛ wɔmfa n'ani nto wo so sɛ wobɛba na mpofiri mu waba n'ani bɛgye sɛne sɛ wobɛhyehyɛ bɔ sɛ wobɛba nanso wɔmaaye na woni nokore wɔbɔni nokore wɔ mba nkora makomu wɔtakyerɛma no ɛka na ada asɛm nyaatwomsɛm wɔ mu yenum nyinaa yɛ akwansideɛ ma mpaɛbɔ enti ama wonyankopɔn intie yɛn sɛ wonyankopɔn hunu sɛ ɛnaada wɔ wakoma mu a na wanumu a ano no anasa takyerɛma no ɛte sɛ munim ɛmmoa nyinaa yɛbɛtumi adwodwo wɔ na so takyerɛma no onipa bɛrɛ ntumi dwodwo takyerɛma no na sɛ onipa bɛrɛ ntumi dwodwo takyerɛma no a ha nyɛ hwɛ deɛ wɔma yɛ ma wonyankopɔn dwodwo yɛ takyerɛma ɛno ne ade wɔte na yɛ akobo na wɔ kyerɛkyerɛ wonipa ntumi nkyerɛkyerɛ wo sɛ de nokura ma wo nsɛm ɛne ɛma nyankopɔn nkyerɛkyerɛ yɛn wo maame wo papa wo yore wo kunu wo namfonom wɔn ntumi nkyerɛkyerɛ wo sɛ hyɛ wo takyerɛma so ɛne ma nyankopɔn wasɛm no nkyerɛkyerɛ yɛn ɛfiri sɛ takyerɛma no ne yɛde bɔ mpaeɛ ɛwɔ sɛ yɛhunu yɛn takyerɛma no sɛ takyerɛma papa yɛ takyerɛma bɔne sɛ deɛ ɛbɛyɛ a onyankopɔn ɛbɛtie yɛn mpaebɔ ɛfiri sɛ nokore takyerɛma ɛne nokore akoma nenam montie mabusɛm ɛtiɛ de asa baako ɛnkyɛmu aduonu nsia Proverbs 21:26 Proverbs 21:26 Obuye na no nyansa mu na adɔyɛ nkyerɛkyerɛ wɔ ne takyerɛma so yɛn ne ade a ɛtene ɛwɔ sɛ yɛyɛ sɛ yɛbue yɛ n'ano a yɛmmue yɛ ano wɔ nyansa mu adɔyɛ nkyerɛkyerɛ wɔ yɛn takyerɛma so wɔ takyerɛma no ɛnyɛ abaa yɛwɔ nipa binom wɔ hɔnom a wɔn takyerɛma te sɛ abaa ehia sɛ adɔyɛ nyansa ɛtena yɛn takyerɛma so yɛbɛbue yɛ ano na yɛakasa a ɛwɔ sɛ yɛfiri nyansa mu kasa yɛn ne ade a nyankopɔn wasɔm no hwehwɛ firi yɛn nkyɛn ɛnaada asɛm biara ni mu nyaatwomsɛm biara ni mu anabo apayɔdeɛ biara ni mu sɛ wakoma ɛka nokore a wɔtakyerɛma so bɛdi nokore sɛ wɔbɔ mpaeɛ a wobɛtumi anya ahotɔsoɔ sɛ onyankopɔn etie o na ade papa biara ni wiase a yɛtemu yi kyɛne sɛ wobɛnya ni dasoɔ bɛsɛ onyankopɔn etie wo mafa ehu bebree mu na sɛ wowɔ nyankopɔn bi obɛtumi adwane akɔ ne nkyɛn a ɛyɛ na atenka ne yɛ sononko empire pii no na mebɛn wuo ɛfiri sɛ Church of Christ asɔfoɔ no dumienu kyeme brome ɛwɔ Pampanga yɛgyemeto ayaresabea bɛyɛ na wɔtwe na manalo asafo no
ana Church of Christ asafo no asofo omo taa me omo kita bafo sekan Onyankopɔn ne mo ne na ho mubro me ho tɔ me binagu anan tadlak ankom ba be kyere me mmarima bi omo hya posifo ntaade saabre no na yo the first Philippine Constabulary sabra me wo binagu an American sempano wo ho everse na ndi padodo no a etie wo ho na awanfo anase asrafo enna me person ba bachim na assemblyman na ma ho kwa ma manfa manko sanko ma ho kwa ya nka sese kura nka mawu dadada everse na wo mo nye aposifo wo mo kwaje wona safo ma a wo camp Aquino a wo ye asrafo no ntaade se wo Nyankopɔn eka wo ho a aye ehumremu amane hunu bremu wo Nyankopɔn ebejo te se manalo asafo no Church of Christ asafo na sofo num ebo me no me bompa ye ka se Awurade enyame ho ewse me nkwa na menam wo kyereme se wo me kwhye da bi mabome na me bompa ye wie ne mpofiri ma me abere wa bi hunu se ne ye bome ene wo tiatiem esremwa na okrofo ne hu bo wo no odwane ye se owo wo Nyankopɔn na wo betume de wo ho ato ne so wo abrabɔ mu a eya na yesononko amane hunu mremu bagemeto ayaresa bia wa pilot ne moja mroso ko fem eko 60/30 me wedi nyina hyase se eye tuntum bara wonne abrana mentume home no meka se Awurade hunu me mmɔbɔ eno pane ade meka man kansem pi meka se Awurade hunu me mmɔbɔ na biribi nyunyu bi ebefa me ho amma moja mroso no eba afem omo de meko malolos wo Nyankopɔn mo wane na ho mobrum ampa ye tie wa bi na me boye meka se Awurade boa me mentume home me wonte hyewa na Nyankopɔn ejeme da biara po bepem na da bi me hunu se wo Nyankopɔn hunu me mmɔbɔ ade kwana na meka ye ne me sua hunu na so wo Nyankopɔn na bibia da musuno ko wo Nyankopɔn de ho beto ne so a here ne gye ne yeso ko da krome ne me nana bagai ana na ka me ho na yete kai mu mpofiri mu na ka ne gina kwantempɔn kase yeso ye gina yefre se kai bi tai epaaye na ye gina ka na chi nti ye ka ne gina semaka kra chiri no na kai kase bi free ye chiri eba yete ka no ekan mienu etaleye na animu ni akire no eka ya mia eka ya mia na dade afia bi hwire kai ni manka be wo machiri metie maka se Awurade hunu me mmɔbɔ na kai ni ginae wana hunu sa akwanhia no na wo mofure se nipa kora wuwum every say kai na nimu ene master cave kai no wachi mene na no emu biara ho antiti wo Nyankopɔn mo wane na ho mobum hwehwe ne nyina paapae me na ka se nana ade na asi na wada me naso na wadi be ye mfie nan anase mfie num metie mo ka se Awurade hunu me mmɔbɔ na dade ya na ebe wo machi no eginae kai mienu anya akwanhia kai na wa animu no agina ena ne wache ne so aka yemia ne si animu no ye ne de mehunu ye mesua hunu ye nkyerɛkyerɛ ye ne sɛ wo Nyankopɔn bi ebetumi asu afrɛ no awotwere enamu a wo Nyankopɔn re empa ye da ye wo Nyankopɔn bɔhye watwere ye wo Hebrifo ngoma ti du miensa ankyemu no Hebrews 13:5 mo emma sikani bere emma mo abrabɔ mu na mo ani enso de mo wo efrese wono ara ka se mere nya wo na so mere empa wo da na wo Nyankopɔn na wo kasa no wo ni atoro o se
na mere empa na mere enya wo nso da na sɛ nim sɛ de asigye wo Nyankopɔn di ne enya gide ne arehwemu wo Nyankopɔn mu a na Yesu frɛ wo Nyankopɔn a wo Nyankopɔn ne pɛbɛyɛ hɔ mere enya wo na mere empa wo nso da ɛno nti ɛyade yɛgu hia sɛ yɛbɛsua hunu kwan pa yɛfa so bɔmpaye yɛn ne yɛ nakodeɛ wɔ abrabɔ yi mu yɛde dwane kɔhyɛ bia wɔ abrabɔ mu ne no na sɛ nim sɛ de ɛsebɔ mpaye ne nim Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ a ɛno na ɛwɔ sɛ te yɛ nakoma ne yɛ ntɛkyerɛma ho na sɛ yimpo yɛ bɔmpaye a wobɛtumi anya hɔtɔso wɔ sɛ wo Nyankopɔn bi wɔ hɔ a wɔbɛtie yɛ ne mpaebɔ na so yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ no mu ahia sɛ yɛbɛhyɛ yɛ ntɛkyerɛma so afiri bɔne mu yɛbɛgyaa nya atwemsɛm yɛbɛgyaa torodie yɛbɛgyaa dansekurumudie yɛbɛgyaa naadaa yɛbɛgyaa ntorodie ɛnama bɔne atɛkyerɛma no yɛ nyinaa yɛbɛyi yɛn mu nyinaa afiri yɛn mu atorɔ yɛbɛyi afiri hɔ mama yɛnkenkan Ephesians 4:25 Efesofoɔ etinan ɛnkyɛmu aduonum enti munyi atorɔ ntwene na wo biara ini ne nyɔnko no korɛ ɛfiri sɛ yɛn ho akwa munyi ɛnaada ɛntontwene munyi atorɔ ntwene yɛbɛyi atorɔ ato atwene mama yɛnyɛ atorofoɔ ɛnti sɛ wɔn a wɔfrɛ wɔn ho sɛ kristofoɔ wɔn akeka atoro sɛ nko a yɛkasa mama yɛni nokorɛ eni kwan sɛ nya atwomsɛm biara ba mu eni kwan sɛ bo apayɔdeɛ biara ba mu sɛ yɛ ane daabi na eni kwan sɛ yɛdi atoro na sɛ yɛbɔ wo Nyankopɔn mpaeɛ a watie yɛn enuanom deɛ monhwɛ o yɛasɛm te ne fa mpaebɔ ho nanso ehia sɛ yɛn nipadua nyinara ɛne wo Nyankopɔn asɛm no ɛbɔ abira ɛyɛ baako sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɔ mpaeɛ a wo Nyankopɔn atie yɛn ntɛkyerɛma yɛn akoma na yɛn adwene nso ade a yɛyɛ no ehia sɛ ne nyinaa nam ne kwan so mpaebɔ ɛyɛ asɛm ti yɛware ɛnuanom nhwɛ wo Nyankopɔn ɛkyerɛkyerɛ yɛn wɔ kwan yɛfa so kasa ɛfiri sɛ tɛkyerɛma no a yɛde di dwuma no ana yɛde kasa no saa tɛkyerɛma no korɔ no ara na yɛde yi wo Nyankopɔn ayɛ da sɛ yɛma yɛn tɛkyerɛma ho kwan na sɛ nkwankyimiyɛ anabɔnsam de nkwankyimiyɛ ɛsɔ so a ɛno na wɔde bɛbɔ wo Nyankopɔn mpaeɛ ana wa wɔhwɛ wo Nyankopɔn betie wo ana mama yɛn kenkan ne bio James chapter 3 verse 6 Yakobo ngoma etimi ensa nkyemu nsia na tɛkyerɛma nso yɛ wogya tɛkyerɛma yɛ wiase bi wɔ yɛ na kwa mu a ɛyɛ de ɛntene adenkekanya kekan ne pedua nyinaa na sɔ nkwankyimi a etwa ne ho firi awo mu no na eframa ne ho kuro mu na waso ano tɛkyerɛma nte sɛ wogya ketewa ɛwɔ tumi kɛse wa hoɔde ne kɛse etumi yɛ ne ma kɛse Oja ketewa betumi ahyɛ kwaye mu a mama yɛnkenkan Yakobo ngoma etimi ensa nkyemu no James 3 verse 5 Saara na tɛkyerɛma nso yɛ wogya akwa Saara nso tɛkyerɛma nso yɛ ɔhonam akwa mu ade ketewa nanso ɔhoa na ho ade kɛse yɛ ho ogya ketewa nso monhwɛ kwaye kɛse a ebetumi aso ɛyɛ ogya ketewa bi o da so betumi ahyɛ kwaye kɛse monhwɛ ne esi yɛ wɔ Australia, America, California. Abra wogya hwase sɛ ɛhyehyɛ no. Ogya ketewa bi na ɛde hwase. Ɛyɛ de ketewa bi na ɛde hwase so de amane abra nipa. Saa da tɛkyerɛma no teɛ. Ɛyɛ de ketewa nanso ɛyɛ ne ma kɛseɛ. Ɛpa kyerɛ sɛn. Tɛkyerɛma no bɔnsam enunu tɛkyerɛma no. Bɔnsam anase Ambane hunu kuro nunu no yɛntɛkyerɛma no bɔnsam betumi asi yɛntɛkyerɛma no kwan na adi atoro na yɛbo apayɔdeɛ na daadaa foforo na yɛnya atwomsɛm sɛde bɛyɛ yɛn mpaebɔ no ɛbɛyɛ kwa ɛde nkyerɛ fɛ sɛ yɛmmerɛ yi mu mpo wanhwɛ wo tɛkyerɛma de wobɛkɔ bɔnsam gyem
Mama yenkenkan Matthew 12 verse 36. Na mesemo say asemhunu biara enipa beka no bebu ho akonta atemuda. Asemhunu biara enipa beka no bebu ho akonta atemuda. The Kristo nkyerɛkyerɛ yina ana wose di say na kuma Awurade din ene amanfo de Nyankopɔn din eye asrede oh brade oh my God ene ne de Nyankopɔn din eyi concert ukɔ dwemu a Mr. Tomatoes ne bo fish ne boy say fish keko brade na nam na ne boy de ne say na wo bo Nyankopɔn din wo nam ne boy de so Nyankopɔn na ton nam no wo Nyankopɔn atwade de obo wo Nyankopɔn din kwa no wo Nyankopɔn emma wo mfa wo ho totoroto do bebo wo Nyankopɔn din kwa no wo Nyankopɔn ma ne mfa ne ho ni eno nti mama yemfa yentekyerema no emfa anidie ma wo Nyankopɔn yemfa wo buo ma wo Nyankopɔn mama wo yi wo concert wo ye wasere sem a emfa wo Nyankopɔn di ni agoro enjore foforo mu no yo mo kyerɛkyerɛ mo saa ne meya na enoma muti ye ka kyerɛ mo mo asafa mo firi mu ba ya na da bia ye bompa ye ka se ewo Yesu tebo saa no wo mo bɔ no mama ye hia Kristo Mmara Nsɛm ye na no ye di yi wo Nyankopɔn aye no mama ye mfa ni atoro mama ye mfa ni anyonko nipa atem mama ye mfa nnome afoforo takyerema no de bompa ne mfa nnome nipa mfa mmodua mama ye mfa ya no eni atem ye wo takyerema bi wo no ma no ne ye de bodua dua bronko a na wo mu ennome nko a na guso mama ye mfa ye takyerema enye saa ne omei mama ye mfa ye takyerema na ya no ni saa adwuma etese ochena Nyankopɔn ya no bɛsua no mapia fa takyerema no ho ena yesua hunu nioma awuhi a eye Nyankopɔn asɛm eni kwase ya dada nyonko nipa eni kwase ye bo apayode eni kwase ye nya atwom eni kwase di atoro mama ye nte ye nakoma ne ye ntakyerema ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ wo Nyankopɔn betie ye ne mpaɛbɔ ochena sɛ ye wo Nyankopɔn pa ye beto wasa asomti so enoma papa bɛn na ɛde mfaso bɛbrɛ na sɛ yesua kwan pa yɛfa so bɔ wo Nyankopɔn mpa ya mfaso bɛn ɛna de bɛbrɛ enuanom sɛ wo Nyankopɔn bi wɔ hɔ no mo betie ye ne mpa bɔ bra ye bɔ mpa ya emu nhyira no ɛyade a wontumi mfa de foforo bi atoto ho so mampanyin bi tie wo akosɛm a ɛyɛ wade ɛyade kɛse ma obi a wotumi etie wo a ɛyɛ nimonyam hyɛma wo na sɛ wo Nyankopɔn etie ye ne a sika ana hunyade biara ni wo betumi de atoto ho emfaton wo dɔfo bi yade o wa amaniem bompaye na wo Nyankopɔn ebetie wo mpaebɔ na wontumi mfa sika biara so ntoto ho yewie mu hye na nke benya kwanhia wo Nyankopɔn mo wone na ho mobrom no ewie mu hye afofo na waka me ho no mo mfa ho mpo me de na ma adwene ho na ye nam kwan so ye kwotwere konkran de siase na yewie mu hye no pete kese bi ko hye mu engine ba ko epaaye ehye sane pete ko hye mu nti bo hu se moja kwadeda deda afidie na no yewie mu hye ni twa ne ho awie mbeye semadu no timi bisa se na ade na ye nsi fam ye tumi nsi fam efrose usi fam no we nsi fam bokwa eja beto wie mu hye no mu nti na hia se ohyenkani ne no nom fa anwo ewo mu na ye twa ne ho awie mbeye semadu no kopem se fa anwo ewo wie mu hye no mu nyina enonom ye na ebesi fam no odum gyakuo ayaresafo bebre ebetwa ye ho ahia na so na wie mu hye fofo na wotemo na bi nim passenger fo na bi nim na meda wo Yakopon se ka se Awurade se ma wie ye ni a mintume mpopo meti na so sente saa meneda so no se ma ye mu biara mpira
Onyankopɔn ɛmo ane na homobrum fa ngo no no moye no anaasɛ ngo wo mu no moye besi fam babisa sana de wie mu hwe no atwika ne ho saa de na yensi fam na menim sɛ kosi fam prakopa agya betum ɛbɛsɛ eni kwan sɛ fa ngo ne dɔɔso wɔ hyen be dɔɔso saa na agya betum na yebeduru ana yebesi fam no na manfo pino etwen Yankopɔn mo ne na homobrum no emu biara empira efrese emu hwe no besi fam bɔkɔ yewo Yankopɔn bi a yebetum de ye ho ato ne so na se wo Yankopɔn yi a asumdwe kese nko na benya na akoma mu na se ye hia amane a wo Yankopɔn bi wo ho a wobetum de wo ho ato ne so wo Yankopɔn se meri nyawo na meri empa won so da eno ne ade a mekyerɛkyerɛ mo kwan pa yɛfa so bompa yɛ wɔtwerɛ kronkron wɔtwena mama yɛnto asa asumti so maneda so na sa babasane aba indoctrination ngayong araw po na ito at nag-aanyaya kami bukas po sa ating day 5 ng ating mass indoctrination o pag-aaral ng mga doktrina ng ating Panginoong Yesu Kristo. Kalooban ng Diyos bukas araw ng Friday alas 7 po ng gabing muli dito po. Anasa yɛ na subo akyerɛkyerɛ sɛ yɛwɔ Nyankopɔn pa wɔkyena fieda pa dubaako Ghana ha mu emre ene amafoforo so mmerɛ sɛ de mukrom mmerɛ mo beti dwumadi wo muti biara na abra yɛgu so a Yesu yɛ na Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm no bio asedanka Awurade no bibiara a otie yɛn ene dɛn na yɛn so yɛto nsa frɛ mo akyire abɔ awia donko ne fa momra ne yɛmmɔ mpa bɛbɔ mpa yɛ ama nipa nyinaa yɛreto nsa frɛ mo nyinaa ɛmfa wo ne gidi a mo wo mo na ansa na yɛbɛpɔn yɛnhyia mu yi mu no bio yɛsan sesrɛ mo sɛ mamɛka yɛ ho ɛma yɛmmɔ mpa yɛtiawa so yɛsan sesrɛ mo sɛ mamɛka yɛ ho ɛma yɛmmɔ mpa yɛtiawa Awurade Yesu Kristo di Eja yada wasi Oma yete wensem ase Kona ubie ya nakoma Ne ya na twinimu Yetimi ashtiya wotine ne nsi Onmersanti na yete wiase yakonu na yeye enioma ense na tiwo hwe chiro fine wahne yembe kaja yada wasi dobo ayi se sanka wan pray na ma kuma kwa bianka say ya acho yastro sa namre na mbuye Brayna wania yeye yewina fachayi wayo etetiru wana wuti jumeti ene wukyerɛkyerɛ so sefa wonsaka wana kopa ma wanu no wotena nense napro ayena yetini abum anante ko anfaso afi no kren so se kan wonu ko se obeye wo Mmara Nsɛm nyinaa kuma yeye no na wonsa inkilinka da enfa ne wotena ne ens wotimedo ahye brabo foforo ase owu yesrawse shayiri anu nso wana wobo abragina ama yeshawonse wana wobo on home madin se wabapoa oye na ye modin pom utimi ashita wensi utimi basem ayjaye upa ne ye shabra shawse Awurade yadawas na wotu se kanyen ugabre bia shawse odo doba ni ade nkwa Yesu Kristo Sanyo samo kadakila nasa
Ang walang hanggang pag-ibig ng ating Diyos sa Mamaya mga na yan sangka. Daang fadwa free energy Watson. Dom ang pagchiya niya yung sa free na Awurade Yesu Kristo. Na yung humkrong kabumi. Yan yung na kumamutin na sisiya na dami din na. Amen.